abun say ni mo no hwe ne baby na ne to hwe baby kai bomade na pe Dawood 360 capsules ni bi na pe Dawood ointment nonom na fa twitwi na yade na uhu ni se aye kwankwo wo so na beko mesraw adrowei aye adwuma pia se ye bie phone lines e wo fie ha se ya adansidi a wo bete no esewani se wo ka kire ye mie krampo no na presenter na ono host show no ne ya sha se frɛ ni edi adanse mesraw bomade so betimi anya bi e wo fie kakaja na aye wo anonom bi aho bibi ana ahohono wo mesraw bomade so benya bi na wo de asrasra ho Dawood ointment ebetu sa ya no e de afiri ho okon aya stiff utwa ntwa bomade so betimi anya bi dia awasa okon no hu nyina kama na abo sa ahoden soronko beda di e woni padua num bomade a wakwa afuom waba wa emre unya Dawood ointment na wo de sra utimi dama ho tow na de bete no na wo asisi wo so adrowei ayadro papa efrise Dr. Dawood enya abotre epe hahama nubra eni nkohini na kekabo mu ana wode yeye na de ma na adro ne da soronko ne se efiri mra wo ye adro iba adwaman soron sesa ne nsa no da enti adro ne potent na adro na ho ode ne da so gina ne naso se ne esitina ana etu nyadowa ase adan na mini hu adanse emfama wo wobi biara wo de hye bi anya stroke e wo fie adru edi sa wo de srasra ni nie Dawood ointment fire ni nku fa srasra no mesrawo te kakra bi fatare ne nase baby ho na esa wo do nsa mia se tokro kakra da ho no hyase sa wo do nsa kokromotini massage wo o massage ne nase o massage ne nansoa ne ntam ne nan kokromotini ntam ne nansoa ni nantam massage wo kama uwia fa ointment ni bi fa sra free ne sra ho ebese ne nase fa twetwe ne saa na hoden ebaba ne nan na eye ne yanum ne nan na ahono no moja na adam saa moja ne ntimi ni afusa ne ye mo na wo de twitwi no entiri no mu biebie ama moja ne timi di afusa ne de Dawood ointment etimi ye bi no se ne nsa anane fa na kan ya enkasa ne fa ne nko na kan nti ho nko na de besasra fasra ni padua ni na fa twitwi no wo de unsa me ni si ne mfe wo te adoni bia na de twiko fom na de bi twi na chibremo no e de ama no wo bo hu se ahoden bia beba ni mu no e bro adwen ne ntiase so Dawood ointment awanwade a etimi ye no amanfo de samo ayare obi timi kasa na kokọ obi se ne kraman efia ha ya ana wote sa testimony we bi na nipadua kwa na nkasa ewo ho no ensankyere ne ye wo nipadua kwa no mu bradwe ne ntiase so eni ti mesrew bomodin se obetimi anya Dawood ointment e wo fie Dr. Dawood number ni frano obeje so e wo 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Dawood ointment Dawood 360 capsules mesra wunya bi ofia ebeboa wo ye pa me papa no me nua no ma moya taxi drivers trotro drivers maduro nie sabi madwuma na moya no eden aye sabi aboa bobo nua no unua na nka beto akuma ma no fiso ye owu adwuma motra moto so saa me nua no papa no me ma me no ma moya bankers mesra muso madwuma na moya no entrase ne wom wo bibiara wo ya entrase adwuma wotie me mesra wa anwumre bomaden kope Dawood ointment Dawood 360 capsules Dawood ointment Dawood 360 capsules Dawood ointment Dawood 360 capsules okwa wose da bi aduro bi wa ha we yo ha sei ointment we ya Dawood ni bi ni ho na we na ho ya adwuma pa mesrawo wona wodi sika ne eto ade no instance say wo pe Dawood ointment and Dawood 360 capsules
wona ukura purchasing power no ahoɔden ne wɔ wo nsam kyerɛ sɛ wopɛ Dawood ointment Dawood 360 capsules Dawood 360 capsules ɔse sisi nadeɛ wom Dawood 360 capsules sisi nadeɛ wom Dawood ointment ɔse fatwi na bɛkɔ sɛ wote sɛ yɛbɔ ne mmarane sɛ sisi nadeɛ wom a ɛno nkyerɛ sɛ ɛyɛ aduro bi a wode kɔ akɔtwitwi ama sabi ahoɔden bi aba bɛmam ɛde akɔyɛ adwuma mpɛmpii no ebi te sɛ yɛbɔ ne mmarane a wosusu sɛ ɛyɛ aphrodisia bi da bi ɛyɛ aduro a FDA fo agye ato mu prɛko pɛ sɛ yɛde asisie ho adwuma wa sabi usisi ɛyɛ wo ya wote ya wo wakyiri bramu mu wote ya wo nipadua mu oje wo ho anye waduro ya Dawood ointment Dawood 360 capsules waduro no bɔ mmɔden na nya bi wɔ fie na betu yade na se ɛde ama wo mesra waduro ya amanfo bɔ na ba so amanfo di ho adanse ɛsɛ fata sɛ wo so di ho adanse ne bi mobi entwitwi ne ye emfa ma wo mobi emfa wasa wo ye na ade bɛkyere bo sɛ ampa matimi adama me ho atɔme me maami Alice me di bi twitwi me maami ɔsɛ awukua na de mitimi die ma anwumre me tia wo pa me tia papa silicon hotel ha ya na wo anwumre me tia wo me sra wo bɔ mmɔden sɛ wobɛtimi anya aduro bi wɔ fie wodi twitwi a ɛma ahoɔden prɛko pɛ bi ba nipadua no ne kenya nipadua no ti sɛ woanya obi amfa ntwitwi wo ye aduro no so ɛnhyehye ɛda bɔkɔ nti wanhwɛ yɛ abɛka sɛ o ointment deɛ sɛ ya ne sɛ gya aya ne sɛ mako mepa kyɔnya mesoa ne akɔyam ɛde abrɛ wo dabi ɛyɛ nubra ne nkɔhini ne akeka bomu ɛne ɛde ayɛ na nano ahoɔden no ɛdinye pa ɛne nti na manfo di ho adanse nti wo yɛ trotro driver me kanfo ama fire wadro wodi bi twitwi na watimi akɔ adwuma so na wo ba fie nso awasa de bi atwitwi no watimi ada na sabi sister prepare wo sɛ woni ni nimpa so nkɔma a wanka sɛ mabrɛ misisi misraw Dawood ointment ebedi wakagina mu Dawood 360 capsules ebedi wakagina mu aduro no ɛyɛ adwuma ɛwɔ dwaman so mepa chaw wo yɛ taxi driver nso so a wo hia bi wo yɛ maso me ma mo yɛ dwadifo ma nyina mo yɛ adwuma den mo sɔre nta na mo kɔ adwuma na mo ma fie ntam so ma me papa oba nonom 360 capsules ni bi fa ointment ni bi twitwi na abedi adanse Dr. Dawood number ni 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Dr. Dawood number no freno na oni ni nkomo na sa do papa yo de abadwa so no ko ne ko pa bito na mafo edi ho adanse mamenkanfo Dawood Herbal Hospital ewa Joso Krapa Old Metro FM Danuma Enfamon Dawood Herbal Hospital was dua ema yaresa edua ma yaresa mpa yesi ahaban wowi yetede duonim no de efa na de o Dr. Dawood hu ne se Nyankopon adom na ni a wode tie ahaban bra ye de te no ene bra ye de sayade ene na ma ne da soronko waya danso da soronko wa bibidro mu eno nti se wo ba no ho na how bi a wo fom ateti bi a wo fom a wo susu sa ye kwankwa wo so no so onya sere no ka se inshallah nyamere pa ho beto wa na mani agye efri se minim se obetu yade na se ede amawo mesra mo ma enam yarewa bi te se syphilis hawo mani nkodu tertiary stage no mani nkodu mpampansuo bi ebesi waso mani nkodu mpampansuo bi a ebesi wa wo ho kwan mani nkodu mpampansuo bi a ba shrinka obama na fon mani nkodu mpampansuo bi a sabi abati bibi se nkuko dua gu video mu mani nkodu mpampansuo bi a wonam ho a na afa wa adwene mu wan hwe abeka se sabi wabodam anase sabi yade bi ana atɔ so ana obi na de wakɔ aduro so nanso na ya syphilis ana ya usa mesra bomaden na fo ni kira Dawood Herbal Hospital Joso Krapa
oh to Metro FM denuma no munya wo test ni ehu say anya bia ye ya syphilis test ni bi na wo ma Dr. Dawood ye dro ba kan no betu yade na se e de ama wo yade bia wo susu aya kwanko me pa cha bomade so beba na so ye oba ne ba ma mo pa wo amunya bie mumra no ba ne en check wa wudie nu ma wo be ma no so bra ne en sperm analysis en fa ma wo ne ehu ni se anya bia no onkwamo ano sabi omumu atete wama ya mere anasa ne dodo na edi setimi sho ba anyim no ebe acha uni bia na ye cheke sade we nyina wia na se chimato bi wo ha na Dr. Dawood watu aduro so na de amani je na akono ho ne se sika bi obaji bia ro nyini nyina utuatua ne kakra bri bia ba baji aduro bia na utuatua e ma so samba ya mo ba ya test ni wie e cheke Philippine tips nu nyina de ma e unu se ampa bibia wodie nu bibia da mu kama ode wotu aduro so se aha bi so ho a ebu ana fibroid na esha se develop wo owumbunum ba bia kra no beda no enenti emasabi oni ba mahia entimi informe e wo ho me pa chaw Dr. Dawood ani je sam ne se obi bia la wa develop sa fibroid ni bi oni padua no no o sha se ma o measure no o ma waduro o ma ne akomeasure no o ma waduro edisa na tu ase prekope enenti na ma Dawood Hospital o mo da soronko de bia me ka se mitimi ntra ni adanse so obi obaba bia no beto no da bi da na mom metimi aka se 95% of amanfo aba ho no de wo munya yaresa de ope benya ba ade aba ko wonye wo kapra esura to me ba so etwa yare ontua kapra bampo bra na beje wa yaresa obi a wudi ato asiedu na so onyankopon nam Dr. Dawood danso daso soronko wa bibidro ye mu agi asiedu firi mu SD asafo a wo afijase wo mu ne tu sa na mompai Dr. Dawood anyi ni sika o se sa asafo no so tu sa na mompai de na bade a men so be hwe ne kwa na koya ni monyam hye ema Kristo ena asiedu eye na dwuma enunti ane yete etimi henham eka Dr. Dawood ho asem mesra ne number nie 0244 88 6437 0244 886437 ubetimi ne Dr. Dawood atwetwe nkomo number when say WhatsApp ubetimi a WhatsApp nti wa brochire wa Ghana ha utie yen adro ne betimi a package nicely ni akwakosa ne dia fa Ghana Post na wonsa atimi aka ayire so 5 days wonsa beka mama wo France mama wo ya mo de mo ye post mama de de mo ya aware dada eni nti usu ba bia wo bia no ofra wonsa beka Dawood ointment Dawood 360 capsules ebi wo dwa so nyame wado na wonya bia bo so wonya dropa nyame hira opi sa wo jebre na wotie ye me da se nana awuku denchembo so bo bemedi wonu ansu ni oboa wishia da oboa kiti sha be ma be ma okay ya da awuku ase abusa ya trase ena anwumre ya de wiase mu nsem anade ebremo na tere me di kaka ene nsem wo papa na ya bi ba fidie su ena ni de di kapa ma hu say so wokasa ne Boafo de abufu na ekasa because o chese ebinum kura didi na tam wo ho say na obi wu a ana ye nka na chi asem ana obi a wo ada na wo ka na chi asem bone no se da minya asem bone na make on na ya bi se abusuafo dada kedi a sebe na me ato ne nsa frɛ no ko ya enche ye bia be na wo twini no kwaku de ne ka namtina na da na kwaku be de wo ka konfo de wo ne dwumtuni de mo samo ntamtwe dan ana konfo dwumtuni ba be de wo ka no se ekọ be fa so adem ka de se bebere because me ye konfo ebia obetuma ba maso yeso obetuma ba bi de aduru ebia no nyuma oboyi ebia nana enkoyi ntimpese wode ne magu mfo mame na meto nwom no a etimi koma me ni nyina ye kwan amanfo fa so ba me ho ebepemwa nti ono nsusu oba me nche ebepemwa de emwa antie nam so a wode ma no a wantua woka se mpanyimfo kura kate komfo na bo ade na kamu a na sida na kamu anya ne nto ase nya odi kakra beto fom na so we de kura na se kura
o catch ya no sabro tie masa musical me se maji o esa wabu mi kwasia mama danam tebe mama yini nka ho de sa de ese wo pese o kire mi sen wo kai wo se maka empo mebusa nana se de ko tu na busuafo anim se abantie wo de ka no metua ana wa metua na anwumre ye bedi ho nkomo ba bia wo bia no emo adwo ema wakwa aba na ye bi wa ha osofo asante enso so ewa ha se midedi kwasi Boafo amansan Boafo mamenka wo se ye keke nyina ya pomden Dr. Muzu ode Muzu e ba mexade aba wonya bi na no no eboa ma nipadua na hoden bam nipadua nya hoden na afei watumi agina se brane wo a wodwonso a se bi wodwonso emaye wo a wodwonso a obemam ye ya obam ye ya nsansa bia besisi nkomo no so oba de anya hwekura ma mode no ese so ne tuntuntuntum na se nwi kakrem na bia fe ma ne nye ese de ye de abosia na eguso nkyerwa na bo ese to na kukuru eso de ese pimpos maybe oba de wade no ye de nza to so ase tofu na nam ta so kakra erate kama pa timisho kopabi na emuzu heba emuzu pi heba mehye emwo ne nsisiu nipadua no na ye oba mu na so eba mu oba no ya na ese wo ha nsuo bi egugugu akatoa bi ni nyina enye papa me pa acho ko pe edre bi upe bi ato heba shop ni pharmacy bia no kwa benye bi ato na pendodo mu atu a na do ni achim eko doctor emuzu na so ye no ewo tafo nhia so ana se ukota club 600 honso so udini juma doctor number is 0247776743 0247776743 what's the day we opete osiesie maka mo osiesie no Alaska Star Enterprise ana be siesie ne kama de amawo na niam edi siesie dan mu nyina no ye papa yenua Alaska ana yesa adwuma ni nyina ba modi ana kona so ye na kobuta no say Alaska masi dan na wiu aka mo ahu siesie no boa me obaboa ama niam nyina ba ye kama say blind curtains eku panel ana say the edi siesie mpaso bed spread no modern TV stand ni nyina wodi aba sofa covers no ana PVC floor tiles carpets artificial grass PE foam ni nyina Alaska akofa de aba o Kumasi dum Prudential Plaza nhwe ni mu Mrs. Anochi Plaza dan no mu ana abehu no MTTD office eno nso so ewo nkran no na nhwe ni mu ubenya omo wo hono ne number is 0200 28 1080 0200281080 na no akasa adwuma de friend say adwuma nipa benye bia nko bia won sa no adwuma kakra boa wo ka adwuma wo ye no nchen no ka ho isan say adwuma ba ko de ya na ha adwen papa bomodi ana kosua bi we abanti ababawa tumrika na fo ni chemu Abstock Mining and Engineering Training School or Mount Tie papa actual welding and fabrication and occupational health and safety we are such a kwa fatutwi dump truck forklift wheel loader and a roller backhoe and a grader and a bulldozer and excavators ni nyina no o chechemo among said de ka we no ma certificate kama nya licenses e de account hu timi de twi sa ka nyina adwuma ebuo enyuma ni bu opa bataka adwumafo sa aka we doors pan so nya driver for mu twie kona kusua bi boso mensa no de mount tie na ehya ase no pan wotwe kusua nwumre no num registration fee 200 Ghana cedis pe and woje wo Boasi songo eda Glaco insurance wo mu no enu amu na wo mo 0539 732 766 0539 732 766 na woni wono atwetwe enkomo omo agye so kama yankwai na enyumre yeni nkomo ana ya bi wa ha edion abusuafo ana ya bi a dada kidi denika oso obaji oso owu kura kotuna sama do obaji ni sika odwene odadwene ho a na ne ye wona komam sese abantie ne pese obu ni kwasea ana ode saa na sabe nyame ato ne nsa afre no so far santi majo ani Akwasi na ho ye obade adaroma ye de nyame ase ni se fie ye nyame ado ye de nyame ase na de onu aba giga o na ye bia giga asuo majo ya de na wisi na ho te sen eyo ye de nyame ase fie ye fie boko ye de busuafo nyina nso
ase yenim se mu nyina so mu tie mo so mo ho ye papa nana mesra kedu kedu gas oven ase damane pa na de abapa na ye kedu de se obi anim no cha na oti ya wo nko ene nam niam bi so nipa de ntimi nkamfo ye nyina nkosi but ade bi abaye ne wo wiase bia no ubegya na sase so a na yem se no so nyame frɛ e ma kew ana mo a wo be ko he but papa no so ye fufu ye kokko mi ho no na me call no ho no na akola akro wo ho no na sedie o mudigi ya wa eto no adan kwa wa nta ama me o de acha me e bo wo mienu a metia se maye metimi de anu abibia o se fa ko ye nua na yi ya me to nshabo so emu ni sika so na entre te se opomu anwea amen ade amedigi anu anu no se be yi jamo ke edu gas oven so me bola kese no ha so kwa bo aso de no no so no hona factory kese no we ehia ne da bi obedidi mi uramu hwa nkola egu wa wo mo ya adwuma we ne nka yesa aban no okoso na sene na bofo ye biso do ye fo no no asoso ya sene na ke ye ko na mo so aban so ba sene no aban no asa abeji esika aban no so ba sene se mo nye de so na de mi to na obi ba madura me no se mi yibi ma no aban so ba sene na de na wa kom ne nkoso na de enyanka enyi nyina ye yo ni nyina ye yo nana ya bi ne ete ninka na ye ni nkobo kakra na de akwa me ne wo na ye nyina ye nim se ye nua dada kokudua na dodo friend dada KD na busua nyina ye mamo hyeden monka France so na asem bi safo ne hina asem bi pono asem bi maaya asem ye no na ye bi ekire se dada kokudua a tabi wonya ne ba bi koi kwagu wode ne ka friend kokudua dada KD nana ya bi therefore nana wo obi a wokom de na dwumtini e bede wo kama na yi asam no me bra asam ndwetwa so fisa na no ababa wa bi abeye me interview na me se wo mo di matam nyina adwene no enya adwuma ada na Ghana ha so be kan sasan ko me bi na asam YouTube ko bi na friend sara na obi so bi wu ayen kan na kira asam hwa na bi afra na tawi ha o se ade bi abeye na sase so abiara se muna akwagira na abu nwa na dua kasa wa ubebu ho akonta na Ghana fo na kasa na wo munnim se obi me se akwa bi ewo ye bro no so pa wo twa nkrofo kwadu obunkro me amgira ho me ntimi nkamfo me ho se na mpacho mo a mo hwe Facebook no me pamcho na abanti a kana teme we ya me wo fa ba nyu obi oni me pacho dara kwakudua na da screen so Facebook obetima akohwe na na ye bi papa we asem na ye kana na enti akwa no na de kwaba ya na se ono de se kedi ni de menini ni asem na obi anya emfato ho de fatu fa bo ontoma no enti akwa no se wawu ona eka o so wawu akwa no so wawu no we area mu ho obi o mu ho no wo so wawu enti ampani ampa de hu ya ne se osofo bi aba na wo di adanse kron ede ma no etu no ho na wo fa ne etra no e friend ya abodua o sorry no say e na anu ya na me ne kwa afija ase court okotwa nkwadu a one me twe mazo me kwadu se okotwa ya me ne kwa edi na wo begina ha abekamfo no mimi ni no e che wo a wo kasam mo fa mo asam ko o se wa no kasa twobo ni efa efuro no na ekosia no na we asam no omotete ame me break se me nya aka na no me dwe ho kakra bi na yesi YouTube omudi matam papa na wa wodi matam no ne me no ne bo me tukudi tese Ghana ha yempa no kuro na na hwa ade bia obaye na asase su abia no se wo ye sofo na wo ya wadwuma hwe so na ye se wo ye komfo na ya enfanke kamu ma asam no ese o ma fra me akire se me nkasa bi
mo se men kasa enya ba han so de ha na ye ofie no ti fie na mu ye pemu bi atie eti kame de so betimi bi apa ayi kwame apia no robo ye kodi bronya no kechi kwame apia pere number ne busan kakra bi mo se men kasa bi da bi chiem kakra ne se o de abeka ne ye de kobusam se de wo kane ye yente de aba so no kwame apia no ni ma kechi kwame apia ni mu ba ne se na dada kokudua dada kedi kade na ye bi komfo na asem bia wo mo se me twitwa so na asem ne nyina ye bo no tofa ne se ni ma mi wu no obedi hotel Queen's Park o ka chem se me nyem pusu so am ye no kwa no me ye dan ni nyina na ba bia dan ni nyina ni nua kramo mu nyina ba ho no sama ye pusu ebi awantwia mpuso ni sika no wantua na bia no ko ye bibia eno na obi ba ya me ye interview wa wo mo aye tiri adwene no enya adwuma no sa de na maka no kore eti so be ye wade no awanti wontimi nka sa no kra me ka ma nyankopon e na akoto ne kukum YouTube asam no wo ho na manfo di batam na bi so ka bi maame but me bra no wo wabrocho asem nkasa wase me nya interview ni yi so we de nya interview ni ye so ha de ye ofie so ba na no ba ye bi asem ba ha na wo kan bi nti yeso ya te wasem ana yeso ye bi sa bi nti nya wo na wo be kan wasem ye ya te wo nsem ni bi wano de ya me wo fa ba nya nche ni ano de stika no e betwa me ade nti no so won tua ena me cha sa me ano de stika no betwa me because almost enkrofo gira la no sa me nkasa but so pasem no nchiremu a me se ko doko boy e bedi bronya do ko because case no me di to nanim so I di to nanim ti so no obedi trade a afa na asem ne be pie next can you say sika no 50 million ba ko na 50 million no dey den 100 million ba no dey no empusu no ne 50 million pusu me chese na ne wase ko mo se me nkasa me ba cho Fred Brown na ka chance yesre no fa kechi ko apia number ma na fo ye bi na ase assembly ni fie ho odi to danim na no kro wo ne ba me sa frɛ no e ka che o so o to metwi a me se da bi o NCRIFM but kana ha so be ka no kra wo be nya atamfo ade nti no mo attack o se odo ka no wo wuri ka wa no tuma na se e se mi twatro na ni papa masam de me nya sa de ni bi da na emom no me de me ka no kre na ni pata me madwere no ana me da me bompa ye se wonyame ma me home me papa no nhyam no ma me ntwatro e wo me ketra maso na nkonim die mra na me kotra ma yi mu a de oyare no betimi aboa no na nsuo so aye de ohia na ma no me madwere no so ate ase na Ghana ha no so obi ayo obi bi na baba betra radio so aka no kra wonya tamfo bebre but man some we de wonya ba akra bo so me de be court because onimu ada oba yo be se me ye no me born amane se ni nia be mane do se no aye me na na mfre no onu amu nka nkyerence koku de meka na wo hu sa na no asem ne nyewu ono wa ye proud nkwasa so be ka kire wo kwan koku se ya me so oni me ne so wa ne me eti wono no asam no ntina wo se me ntwitwa so no cause the adro na yese me twa so na ebia na bibia kwate ahomam e ho na de me be ba na wo so obi address na mo kuntan anye wo nyina na ye gentle but me wa me wono minim nipa minim ahomobro minim do ya hantan minim de one kasa minim do omene asam ati nipa nyanka nka so be ye de gya na ano no enti se de ken asam ne bae no wo ka che ni nua ba so onko kan che ni nua na so mfa nkoto bu se pe ni de ya me ya no kra ne sanana e ka mo ye na awatwera mo be ye yie no kra no baba na ka matika ne bi ofra no sa kwa na da hotel foforo kon aye e kwatwa sika me ba oje wo hotel no be 100 million no dan ni nyina sika na wantwia no no wan fa ma metia aye time ne so ye no wa ma ho bio wa ma ji hotel ni bio ma ji ba foforo ana kwa me apia yi am ibo ni den wo ye ma dance ni wo sto da bi ye de be kwa koda na ye bi wo eti ono no wo mo kakra no kro mutime bu ama me na nya ada no 22 million me kwa wo no metra kasa asma ama me ne ka no onim hu bi
ɛne ɛba yɛ nyina nka yɛde nhyrampo bɛba ade nti na 1 week time ɔbɛgye wo hɔ ma woyɛ mpusuo de ma no na ɛyie da na kasa nipa dɔm kora ne adeɛ ɛnam sɛ menkasa na wɔso wɔnyɛ no wɔ hɔ no saa apia no so kono gyina radio za so ameka wonim ho hwe na meboa fine okay meba mame ne kachi kwame apia eni nkomo kachi kwame apia ye obi a menim ne free ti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  na menini nua na kwa asɔre wɔ nkran enya asɛm keto mpa jo sɛ onsaka number no okay ti yene no yesi omunyanya no yene no betwetwe nkomo because na then all this while nyina wɔte ase wanka ho asɛm oh sir ye huhu tino na me wo ho interview bi ba ya me ye kakra de one now on na sum ye so wo kan kwase asɛm sɛ so bi wu a ye nkene chas na nipa ne ya de papa enti yang mo na baso yeso abrante we nyame be hira no oboa nipa ne ababa wa bia wu asaman na watwe de on kwa na serve me nkrofo ma wawu ona asama obi ansa guniti me se men kasa kwese se be ye interview no be wi owi afa no ma bia phone la no se ne papa ma ne ba me ma obi aso nkasa mo anya mabusua ne wo ho me pe asasem no afiri sa papa nanu bisa na no owu me busa o ka cha sa de won fa ma nam so de ama me anka me pe number na awase na den tin ase uska we ubeka say na ye bi die siska we nyi ska bia na den na won twa na na mo na me to hotel num because am kra no kra friend na odidi o mo atam ti so be na be ye adwa no adidi na ton obefa ne bag akọ ti brebra ma afa na ne ye kri ni wa mi bebi ensem bebre but me pra se men kasa awon akwaye kutwa bi abeda me okay jina so kakra bam na ye bi na me ne mia me nua panyin ye nana brekope a wa bie FM obreku be friend kache FM na me ne no for ase so Eric and the Sakwa Sorrow Salvation Messengers e wala pass kache yeah na ma dwe media ho ye de media fine ebe ye kakrakra na obensi na Eric twi no ta brain mu na wai bench ni nyina da ne nkokrafo sa bench na nya de kito ai yo nana we de anwumre da ase kwa say ye fro waje so we de akra yenim say ka wodwojo ho na so bibia kote bayira ho bam nti na ese ye ba ho ye ne nana ye bi ewo efie ha edi nkomo konfo ye bi agona saman na ode atudwa se ni sika kudi baabi wa pra ne nsanka nempo se nipa no wakaka no wanya nipa na firim kura still set kan de etse kwase ebe obi abam obeje ni sika mepa cho wonim se ye nua ba ma sabe nyame ato ne nsa afre no dada kokudua na dada kedi na ordinana ye bi ka yo wasi echia Ghana man something I didn't try to get for I mean me am Nana ebi na semba when you do am person na my disappointed kakra me ra ko ki am ra bi hu ni video so bi na ya nka send na fan channel kedi ne kedi papa according to no ani you know it is a clear na kewu achi even say an kuresa akano this is not a time I was there and I be the baba to do an answer between ne interview you know we are disappointed sabi na we are comfort is all him ntino ya regard na sabi we see ka sabi monimu a ke di etwa na akuno wira foi me kai se akoye ke di maame na awotwe akoda konfo ye bi hotel eye ma ho kwa ya ne akoda I think say ke di exit down there 5
anaasɛ visa ɛna ɛbana ne yɛ bi kwa na yɛ mpusuo mu ayɛ great man yɛ mpusuo mu ayɛ nti yɛwi adeɛ kye a yɛfiri hɔ ɛna na ne yɛ bi ɛsika bi ɛmfa ne balance sɛ bibi ma no ɔn sɛ nnua ne nnua asɛm nti na ɔmo goro ɔmo sere na kɛdi si wɔnyɛ sika I quite remember make my friend lady baako your friend no I think a fear Dubai ɛna na wɔn nso wɔ hɔ Frank Mensa Pozo yɛ kɛdi kan yɛ ne sɛ na 15 million yɛ sika ɔba abɛyere ne sɛ me ntua no nua baa no sɛ me maame awu ati sɛ deɛ wo maame awu nti me ntua nti na akɔyɛ te sɛ agorɔ ayɛ nsu ɛna na ne yɛ bi ka sɛ kwaku gya wantua me menka bio nkwa a mɛfa so a mɛyere wagye sika ɛne yɛn nyinaa de yɛ 7 years ɛne yɛkɔɔyɛ I think sɛ more than 2 years or 2 years ne kakra mewura ho serious nti me still sɛ nana yɛ bi kasa no kora yɛ baako pɛ me menim deɛ ɛkɔ so sɛ ɔmo di saa agorɔ no sɛ kwaku atua sɛbi obi de oka 1 cedi kora yɛ ka na sɛ watua so wɔ ntua no ɔka no w'anim place that woyɛ me nua baa me ntua if it wasn't 12 million ɛbɛyɛ 15 million I don't want to say it's 1,000 nana yɛ bia ka sɛ waka 1,500 bi wɔ ha wɔse no na yɛ mpusuo no a modie no but media that was what I know so mfa ne sika kokuntu first came and was na me do 1,500 where is cabin I was say but as to the hotel no before God and man but give me minutes small kind of cake because I said you no won pia and at the end me dwen ho ne say nana ye bi hotel na efe but me need the one day ogia obetimi agi hotel 100 million because I thought okay mamin ka say I think the 5 rooms the 4 rooms ose nana dan no nyina na ogie ya na ogie free efom ekosi soro ogie the whole building no ball ayika France canopy ni nyina ma yesa akwaje mattress kura betoto inside ho but nya no na ehia mi o asam no ho na ekofa sa asam we di aba what's the menu meba and then 5 days to 6 days wanim meba me di to wanim say sika na ya buku eda ho etu amfa sa sika mama me di to wanim na so one na kasa empo so dey 15 million so bo ba me twatro meba and then 5 days to 6 days kewu ya do 2 days time and now friend me na na wo ka say ye de ayie no ni bibia beba ho anka beboa enka ubefa ehu ka no hotel ka baby ebeda in fact many j say you came up with something like that man kas yanshim Monday ni ye nyina kokoshia wo I think someone be anopa na me kasai e ye nyina koshia bu otema ye bi wo kra na obujanfo na tena sia ye decision bi dada and yes de koto so nti na akoba ne say majority of them no say and can handle the dinner what we done here na ye share the atmosphere na and as the maya e dia kokumasia and I say agona enti no me kan so when na ye be request no by all means na bebem ni ma se ma akosi ho a trigger all of a sudden no bi a wo se wo ji unua na ayie aye na wodim ka wo bebo a said you say nana what do ka 100 million ebetimi ababo na ba ku ye nia no animu ase obra said you obra ke dia bo no eche hen asam ne ba ya no bi dia to anim me pese o ka no kre bi di to anim ho sa ma wo kra ka che se nti on fisika ne ma ama mo kra no tamu a ye ne ba ya wa fa ma mo ko da be bo sa ba o etu kra wo sika be 22 million no na bo ame meba ana wa hu dia me ka no mimi eti asam no a wo fa wo ka no ekuro da ho a ye mi anchan nyina ye ka no as for a car what they want to mimi nibo ada when they make us a Monday ya and then 4 days to 5 days Monday and I will say na ka che woni nze ka edi wan sia sika no and na me sika de here
and I see hotel, and I'm too old, sir, because he can't no more pray. I say a hotel and answer upon Chinua, Pusuno, Mimi Nimo. But and say, yeah, but free 1 hour, 2 on board, come on, car said 15 million. Now, we are Mamma Una, or 1 who got 15 million, say, or 15 million means, yeah. I brought I see because when in water, I ain't seen a rapport. No. And in a bath, I know I ain't idea, Syria and I, you 2 car for you. Mammy, mean, you won't come your move until Monday. I will catch him to when flow. Ain't you know when flow? I mean, I thought 50 million, but 100 million you want me because you mean, and I make us a minimum hotel. What did you? A bit my say just 1 day, no. You better and ride yet in a year for KB Benji a 100 million and over. And Mammy D. Yao said, now if you're Jamason, I'll be capital for my family. 1 hour would you a year? Won't soon one time echo cassette or the car went to your mammy. Dear one will tell you, no man, my yes, woman. What don't you say will be who I am come a chill some bonny? It's your birthday, I know my young now. Let you go to your time, say, a when be as your bed for 1 month, you and defeated by your night and your phone. Sabi near Papa and Papa. And Semesteremo. That's the movie. Some mammy, Abby, your mammy comfort ye be that yes, you know who Naman, my yes, soon, and your wedding and coupon trade young for a yes, soon said. Your bed was handsome when much will watch us handsome with what. And Cabab me, a bed well wedding and coupon, a bed what done of 1 hour, a boss my yes, for me, could not ye busonsa. Because young chef idea where ya. Katie won't and yet defy the whole plan, like I said, or more bad the Java participation and campus. La Kaiser or Madin, I say a bonds near the Shannon. Kaka makes my time a bear, and Kayam, we should let the sleeping dog lie. Now you cast out some when you're morning answer, Mammy. A cabby breba said Wabo Yassi, a Japanese breba wabon. Say young Pampo, said Katie, you start coming nowhere with ya. Nothing. Well, we know what we need the wedding and coupon and another marble so the show. There's no need to better ask me with our radio. And you're going young and Kataya. But me, you said 15 million were cut there with won't ya a woman, you know, yeah. But couple will be over there before God and man. In him. Catch you, I say, hotel in Yano, Obuku, hotel in Yana, sir, on for more beyond a defio. A dinosaur almost 32 rooms. To a far sort of far from some who or more obedient Frabon Timidao. To a Jedani. Why you walk a man for echo them? And they mean to interest in Paco them one, and that's one. One day no crop for no qua. Me, I am yourself up here, who cast same way. As somebody by I started a compound when I made it 2 and him, and I saw in the Bacassa. It will come in, I'm a South Frost and then in Cassa. I will say me. Me de me ho me ne me ho enso no adwuma ne ye ne tiese e ma no kra ya dai ema obi wo ni pa dia problem no ne say oh because we can 15 ne dia e mposu ni sika ama wonu aba no kra no ba ye no ka no kra ne say sa no ne be ka ada ne ye no wa ma ho wo kwa ba bi ma mo kwada na wo firi wo say untimi na untu wo be ba me ho ba me ho ye kama kache wo be busa say dia ne ba ya 1 week ukoje ho no ma wa ho Edru aye ne da no so de wan ko bi o. Oh, what's it? Eno kra ne how esan ye ne yammo. Because wa be the first one when one tia. Second one eba. Kata nsam so a enye fe. Ene ka mo obi a ehunu no kra wo mu. Men kata re so. Ka leba nsro. Nyame ni abotum ayeso wo mo no. Me kwafia. Na no ni na edemile bi betua che wo bie. Me bo. Me se wono wa ha. Ana meja etemile che wo bi ji ni koko ma no. But na wonim Samuel eboboba. Wonim Samuel eboboba. But asasam no me sika wo me fa nya hwe but me pesa me ba ne hunu se yamfa no kra enya dwuma. Mami enti be ni enu ni akire ya kwakutina atie. Wan kan wasam da me kra wan frem ya nkan da. Onya ba no kra nim ajama ne nyina nim. Na jaba ni mu nyina nim me no eno dia mi ni mo me adansia me you say wo kra wo kwada ho no wo sa ba da me wo say me wo pa me wo ti wo kra na agigi sika kakra be 22 million mo be da na ade ma me eti wono ni de wan twia ka pampusu na 15 million
awo me ba me ya ne se ba ma ema wo bia ebedi bi eti papa yemfa no kra ne nto ho ye ka so awunti yan ka no kra what is cafe one wo se wono no ayi empusu no mo woni nyina sika na so America no ta mo beda ho no America ho na ye mobile money 22 million de ma me no dear me nyame ani wono na ayi sa didi no na yes ayi wo mo da no mo di pa be 5 na mo beda ho no e no send it say ayi da no de no because ho nyina ye kon ayi da no ayi da no mo ko ho no sika ma odi a wo se me gigi sika bi de ma na na me se mo mi adu no de sa sika ne ba ye me kwa me gina ho tua ni nyina akra ma obi aba because of ayensi na mu die na wo ka che se wo ntua no. That was the reason men fear because sabi I always tell. If it is 50 million, 100 million, nothing minimum. It's cash. They come here to me fear says ya na. Until say you move guasi. But I mean, I ain't seen na move die say. Or see one fear na ne ma me wa wona o ma me na egu na ne papa fa ase ne wa. Mudi I ain't seen a yen nyina gina wa ye sere mu no a ye tu ka ko ye no. Nyame o hasa we am dance ni nim fi biem until say Monday no. Una wo catch me say sika no a ke ka say wo ntua no wa ntua o but as to say ya 1 cedi 2 cedi 100 million minim ba de minim me 15 million and am kan wan say o so adi ma o si wo ntua no enti the American nyina ne say away say no wo ya adwuma e de ma nanan mabosom so ni dia si a wawu 87 previous on say na maboso mbaji sika na free KD1 na wo ne ye dan o kanti no wani abere aboso so ya niam free ebi anso ne say wo so su ko otua obi wuka 80 million no no pa na abaje ne ba na abaje safoa so ati o se di pa de nana o se nana no na be dan ka na we bu san say so ba nya boso no kwaje safoa ni pa na abaje safoa dia me kan wunje enya sabi min to tik man wo me se dia ko no enananu na ebe danka na se wona wo moda o kantina akotre ga sa de ewe na obi kura hunu no kura no watima kotua 80 million na manua how about wunu a uboja na wuni no firi eja na maba akumu asuma American no because wutie ni ye kina American bibi se bibi ni ade American wo de wutie ni ya wo ba bia metiri ba aden na yamma sa de ewe ntwam nko ni se yadi begu ye nana ni mu asia sabio obi ka be bi sa say enti konfo ye bi 100 million na sabi wo ko obi o ti 80 million de che ya calculate that there enti mo mai go ncha dan ma we nyina so na enko na sa trend ni ya aniama we no trend no amma ye nua wo arewo na kedi wo na arewo mesrem pa mesrem na ye twa aniama we nyina so sika no ana na ye bi se enu nti na nani abere a wo hia sabi oni twa enye de emma me kwa afia ana emma adofo bi a bia eba tweka ebetua enu nti na me ka se ana mabofom na eje ana wa mo dan no nti because ana mo dan odi a kwan e fa so etua ne betua ba mi nta aboso nti e just say dipa no kura wawu enti ema no nko na ta aboso mo ya niama cha bi no mfi a o mo kura nyiska enti no wawu nuan so no se boso ndeka se se be kun because wunua na de hotel ka na me ebi mo ye twa sa de ewu so na e hu nya afia so so sa se bo so na moa all right 1 million e ye wunua no fa support no e ye no sa wo se wo di ayo e ye no wo se famra na je ye na wo sa we yin skabi e ye a be bon sa over billion no wo se yam famra wa gwa me nka sa na wa ka tira me what interest to menum a ni mi di wo ko te na me boa na ye di na wo twida ka no tie ye di na wo twida ni wia ye be tra ni apeta ye ne di abrako maka mi ye no mu sa te tu hotel ni na wo we tu wa cha na wo de asom e no nti se makoka te mu we na so e di dam na te e komfo ye bi edi de ne ka 100 million na wentiment ya you think that abusa for no money beji say on because of my big transfer e ya me ya sa se no e se wa na o kaje mako please say e bia ye di ko kuma ame ye nyai say am amidie as to say nim se ke di you ase no emi ye na nim say
o ka sika bi ma so o ka in plane na afia bag ho I think opia me just down so na ho and ye na yes 3 years boy as to so 100 million me dance okay nana kachi nana ye bi say 1 week na mo beda ho de eno no ye nua be ma ama no hwe na mu machi a mo nipa be 5 for mo beda no ho no ye da no mutwia eno na omoko sende 2200 e de ma no ntina no ye nti 1 week ni de eno wase no one na kan one na kan ma ye nua ka so 50 million nye 50 million wasem no one na kan dan a ode babeda mu no minim wasem ka me say the comfort ye be the sika we chan wa to price ya pass as wo bo ya pass one ka e ye den wo ka ku create me na ni boja ade ka me no beka eno ne ade ye unta me me say ade we trend and any 3 days o say ndan I say ka na fe no ati ya wunti no me me frɛ no kura me de na e wa de say nya me ma sem be mu me come say me di boni a me nyama nyina be tese wasase so ansa na bia nyame ato ne nsa frɛ me e me no kra mo ye no me ma ho me da mas e woni boni entina na me bi ta o say na dan ma bo so na e dan sa aka no na e na mfie mienu ni e ni wan ka ma ya nche sike dia na wan hwe me number am frɛ me ma ka ko kwana ko twa ko so yo musika but wan ka tabre ya gwo kwa kubia wo hi no betua sabi ntifu ni wa mpejafo ho ni e bi se wo se mi tua se sika no a ma mi wu se oje eno ni asma no na mi mpe usika amre because yes sika ye first odo is important that it nada kwa kudia medase why me ba to kamfra kechi kwa pia medase why medase nyame adoma no pebedi nkomo medase all right Akwasi I will say a reaction any papa so kata asam so asam ne ba ye no kra no me di tu wanim ma ka chen sa de bia sa de we di aka no etu kra na wo for so ma me wa fa de na ma me ena mo bia mtutu mo ka akoye me kanye se nipa wo na me kwadan aka wo woni ma asam bia sa aman hwa mi twamo ano bi sa ara na ye bi pa de me hu ma me wa jimi sada sa kwa we party bia aba jiwu sika be da hotel mo ya sa watu ama ne de awu anana me se me ho dodoi na me se me magimi eti interview no mo ya na firi kwanya ena omo de ba me ho na sam da fufura me ntimi kana me kata sam so na me ba ye be sa ba sisi a ye ntie we sei ya semo ye ba
say that again. In fact, yeah, for 5 times. Who you are back? Other than what? Other. Okay. I'm the winner. I want to ask. Odobi ewu say, "Oda money action na kaburu chance." Na the way can say, "What do we do? Anywhere bana, this is the one." Nebe di juma no obi unu odo ka yenka na ko di pa so waka che busuafo na ka ni aba akora to nanim still ankosi amfoi but ye who story is there na ye be the sense zebze de hakra na ngai so ka no because I had any fee no tinesi di hu nkomo nwumre Dr. MD ewa ha sei MD Herbal Clinic na so do ani kire yade ahodo a wosa no de anyasem keto akra wo ye nipa da sane a wotia asase so wudidi nom ehomeda yeye dware nsuo num nsuo dia ho na ese wokro ni nyina ne se yade bia tisa hotutuo obi a ne ho baabi abuo ana sa akoma yade esichiri yade mojaboroso sasabro ene empamu yade ni nyina ne yare outsane de doso yare bia no de fakodana am de Herbal Clinic nkwahia awrade mame nkoe na Dr. Hadok majoy na o to say yankopon adom ne ho ye nyame adom yeso ye ho ye papa ene wo de fa ne sen because waso ye ho no de ba ne say yare amafo bo din am de Herbal Clinic ukobekwa am de Herbal Clinic bekwa be say papa yi bekwa na wagidi okumase sa oboase baabia oboase baabia yes me dance wagidi ho nyina baabia Akwasi ya no kre na se obi be bo abaso a na afiri de waya ama no so obi mo obi abaso kwa ana se obi mo obi dimpa kwa
Eduyo na ya me na na kan ye eduyo ya pa enti so obi bebo aba so a na ebi a wa mu no na wa anyi ni sika hunu bi ani aduro na ye bibia ma no na omo mpaboa na masha ene me nso omo ni manyam gya to ho no me to aso enu nti na mayarefo ma medin ahodo ebi bɔ ma ba so ebi to me bedin sese me kura no me ya nya bedin bebre enti ene me nsem me kan wo sem aka ho na madam bi nso de ne maame ose o Canada o de ne maame aba ma me hwe ni stroke na ono ase awo na omo abrochire no metimi de aduro eba abrochire brono bia so anase baabia enti se utie me efri abrochire a bomodin se onzo befa number ne bi na watimi afre na ya package waduro kama na ye de amane na Ghana Post e de abro Ghana Post e de bebro mbe deliver kama e de aba oman bia wo so bia enti no mo aba mumu mo akomantu e ma ho enyi hu mfiri ayaresa am de eba clinic yes san wo Ghana ha no na ene ba bia me de fatete atempon no ba bia me de monam eye enema ese wo nipadua num na nipadua no efa ne se na enida so asa ebi se nipadua no hunam akwa bi se wo mu Akwasi na akwa yese ente se ka na ninji asaya akoto inji fufura ba behim yetu afirim de fufura besim se eye taya yakoto taya mono se monse ase taya ni nyina enyi enti obi kidney se a menua na pa kwa ho spare parts gu egubebi to behye enti nyankopon nyanzan mu no se oma doctor fo nimdie a de wonimdie wo ho no eye de okono ama akosesa ade ne na aye ne ho no enti se nro no nso no yenya no kwa na no kra ne se de me nananom di gya me no ye woni ma ekeka bomu a se bebi ti se heart expansion ye se wakoma na aye kese ana se ovarian cyst ana se kidney cyst basa na ye se kidney ni ensuo abegina ho ana se ovary no ensuo aba abeginam na se ensuo no nso abeginam no pro no se wu kidney no pro ama abaye cancerous ana cancer sa no oya no hie enyi na edewokọ ensie do ano no na de ya na ya pa ne se ovarian cyst ni PID sa we ya man guy name the daddy etwa mana wo yeyi bia wo de ebi nya wo kra enu nti no se utie me na amanane na awo yese heart expansion wakoma no oya babawa ana oya babunu nanso wakoma no ye cheke a akoyete sa abrewa bi dia na akokora bi die enu ntu firi haduru age so otena se sa how we no yes I am re yes engine no enti we kanka tuo wisie pa je se ni wura ne pake ana yekoto fufuro sim enti sa honama kwa enuro we no na maya medi replace enti enkwansi anamu denro we no se waawo no a wodi yetin no mo se yedema wo etimeboa ema sa eniema amabobo so se ye wo liver o kidney anase o heart expansion sa eniema we nim nyina no ase wo nipadua no manase ahoden no ekofom a de hia ne se onso obefrɛ me na se wo amana ne kra de bia amane baby awo bia omo ben hanzo de me kan ya se echina me tena se wo bekwai echina na line no bo ho de nani abre de me da bia me kasa de nani abre emfa number no mfrɛ me number no ye 0558 59 11 13 0558 59 11 13 and now Vodafone is 0204 38 61 74 0204 38 61 74 and until the me ka kira woni say sa enyarewa we no yes sir ayana enema bi te se kidney ana se ye honam akwa no ahoden na ewo no eye internal emre liver
kidney saa nneɛma wei nyinaa no ɛyɛ ade a ɛmmerɛ enti nnuro na ɛpɛ ne nso no agye deɛ onim ɛno nti me kama aduro ho asɛm a nam nim deɛ meka ebi anom nnuro na ano ɔhye ano ɔden no ama kidney na huhuru asɛe mepaakyɛw saa wei no nyinaa no wode gyae ebi wɔ mpo a sɛbio ɛyɛ aborɔfoduro anaasɛ orthodox na woda so deɛ meka kyerɛw ne sɛ brabɛsɔ me deɛ ne hwɛ na yɛn no yɛyɛ adwuma a yɛnkrantɛ na yɛnufanu yɛmma waduro kwa gye sɛ ɛyɛ lab test ɛno nti wode bɔba baako ɛkum noma mmiɛnsa ɔba sɛ yɛyɛ nhwehwɛmu ɛhu yareɛ no gyina berɛ sɛ bibi te sɛ ɛyɛ viral disease a sɛ yɛhu virus no dodo ɛwɔ mogya no bi te sɛ Hep ɛne HIV gye sɛ wayɛ lab na wahunu sɛ mmoa no dodoɔ yɛ sei ɛna ɛwɔ adeɛ no nyina duro ni saa nti woba nipa no duro na sɛ 21 days a ɔbɛtumi asan akɔyɛ recheck anaasɛ ɛsoate anaa saa na wohu sɛ woyɛ aduro saa na no nama ɛdi adanse sɛ saa mmoa no nyɛ sɛ wo no aduro gu yɛm kwa no wafuna yɛ ma yɛ no ni aduro yɛsɛ aduro bɛte wa atrema wate aseɛ ɔnom aduro wia no ame obi sɛ ne rogunu ɔnom kyɛ gunu bɛwi yɛnom aduro saa ɛba saa system no koraa no wo san yɛ dɛ wo sɛɛ no yɛnom aduro saa woyɛ aduro a saa yɛ recheck anaasɛ kɔyɛ lab na hunu sɛ boa wo anaasɛ mmoa wo aduro bɛgye wo atrema enti instant healing no a yɛma me IGP no aseɛ no ɛyɛ instant general healing ɛno ɛne saa no ɛno ti deɛ meka kyerɛ wo ne sɛ Dr. Abdulmalik Agye menka ma asɛm ɛnwa manum ɛna kasa tenten wɔ hɔ nso ɛntɔpɔnkɔ namba no ne adeɛ a ɛhia ɔmo a stroke ɔmo meba nhyira ha a ɔmo de ɔmo ma aba ɔmo a mechire ɔmo nan moto accident ene car accident ɔmo sere mabu a mechire no ɔmo yɛ adansefoɔ ɛno nti no meka sɛ na gidie no aba ɔkyena anim nhia sɛ wofa me namba no a odi hye bi wɔ ha na abrokyire na wa obetimi agye aduro no de amano obi ba obetimi de aduro na brɛw sɛ de amananefoɔ no ani asi abrɛ no Ghanafoɔ de ade bɛn wɔn a wɔn ehu ne sɛ ɛfododo anaasɛ ɛfofo no ɛbɛn no ɛno nti de ɔwɔ akyiri no value deɛ Dr. Abdulmalik Agye meyɛ no ɛno nti deɛ me ka kyerɛ ne sɛ ehia ne sɛ me namba no ɛna wabɛfa na watimi afrɛ me efi sɛ obi aba na nani ate na sɛ wobɛtena hɔ amwani afira ɛsɛ wa namba no yɛ 0558 59 1113 0558 59 1113 last one 0558 59 1113 and a Vodafone is 0204 38 61 74 0204 38 61 74 me sorry and minu Akwasi unim say oba bi wo ho a oye babunu be se emfie edunso emfie aduasa num ontimi njima otwa bra mo no eno no sa problem we no ebe ye den no akọwo eno nti no okote aware ase a ne yam hyehye no se ne kunu bekọ akọware oba afoforo efi se wa pra wo no ho a wanya bi na nkofo agi ne sika wa wonim se wuntwa abra enso watwa abra mo no de meme ka tro ne se enuro bi wo ha no kurani aya na omo kokoya a onim owo secondary school no onom capsules wo onom tablet bi owo mpane edi sinyinsa no kwan enti afei na waware a ohia wo no ekwan na si awode na so asi ano aye dendenden ofre na umua enti oso me ne be ma da ne nsuo ni nyina aba doctor oni se be se busumi nsia ni obi de afe chima ne ma obi de nso eba kakra bi obi nso de mpo de eba entwa saa ha we num nyina no eyenkontom de case we menhye da ense mere wo ho efise mede aduro ne ma wa de obesa wosa de obenom ya esese eba na eba ena no nso no yawo aduro ba akwa adukosua ne no a unya dikosua no na onum aduro no gusu a eno ano no obewo awo na ena ye de ama no eno nti no madam fo a omaba m ho a omaba be wonta na omo ede omo ma no atom no anwumre mechia omo Akwasi dia me ka kire tiefo ni se okay memre ya sun emema omo ya krawa ututu enkuma boa obema no
yɛse wanya oligospermia anaasɛ exospermia. Oligospermia ne yɛ ne sperm no ayɛ tayo omu ni ahoɔden. Exospermia ne deɛ binim kora we no ɛyɛ nkontomire case. Wakɔ akɔyɛ lab test ɛne aka we akyerɛw. Bra ne ento nkyia. We na me kyerɛw sɛ me ma waduro no na wasan akɔyɛ biem. Afidie deɛ wontwa ntro ɛno nti no obam de ba clinic na sɛ onu waduro na wasan akɔyɛ test no na wahunu sɛ ampa aduro no aboaw. Ɛno ne adanseɛ efi sɛ ɛno ne deɛ sɛ yɛ wo de akora na sɛ onwo ba o sperms ne nya utwi guma ebeka no kore na kyerɛw. De hia na me namba no na wɔkyena watu anamo na waba abeto me. Okay. Na asɛm de eba ɛno nti no ɛnyɛ da kropɛ ɛna obetu no nyina nanso no utu anamo na aba na watimi eneme aba abeto nsa na waje wayalesa. Diabetes ne hypertension. Dr. Brana ebe. Entiminua yemo namba no emfa ma atiefo. Namba no ye 0558 59 11 13 0558 59 11 13 and Vodafone is 0204 38 61 74 0204 38 61 74 Milko na machiana na diase ewo amoafo na diase me ofa no okay na me yere obapa adwonya ako na mechia omu nyina me ba omu nso so omechia akwasi ene me nana ya bi da se okay ensha 104.5 yeba na afeti for mo so mabam so for santi bebem na mo nso so mabam bi na me nsha mo yeba isia amuzu garlic bitters mamoje. What's on this channel? Okay, any mama check them some fro. Kaish, a soon tap send party jack. Mama we are saying can you? Hey, me ndaba. Ofa, pacha mama fro. He no kwa woni abri say. Masonya ye hye nana. Na den. Se ba bia meti ye tumi o. E na me wo fa send mi sika. Di nkan wo de kosi wo bisu na nipa kura discount. Yo de ba ye nso a me koyi a e ho sem bebre. Afi kura do mo busam sem a transaction wo hoda. Ah! Debbie. Enke chibra catch offer say on download tap send. So download tap sender or send this camera wire. About to mobile money and our bank account simple. Tap send. Yeah, tap send. Now okay, tap send there. We are fana baby obia so what Europe and America Canada. So kura Android so kuta iPhone and once we download app na two phone so. In the process maybe say promo code aye no about Insure FM asho e basa automatically no. Yeah, charge £5 and €5 and we are more Europe. So America na Canada, yeah, chow, $10 for free. O send this cancel, yento we. Tap send it there, no fee. Hey, neje se o kayo. Tap send. Papa no. Yeah, Ojo. What's on this channel? Okay, any mama check them some fro. Kaish, a soon tap send party jack. Mama we are saying can you? Hey, me ndaba. Ofa, pacha mama fro. He no kwa woni abri say. Masonya ye hye nana. Na den. Se ba bia meti ye tumi o. E na me wo fa send mi sika. Di nkan wo de kosi wo bisu na nipa kura discount. Yo de ba ye nso a me koyi a e ho sem bebre. Afi kura do mo busam sem a transaction wo hoda. Ah! Debbie. Enke chibra catch offer say on download tap send. So download tap sender or send this camera wire. Orofo me mo akwa eba rocker beverages ya so ye. Na wonim say rocker beverages ye ba yensa ye de abaga na ha ene obia edu ho dance ye. Eye akaliko bitters ene akaliko woma bitters. Ensa we mienu ene na ye beka ho asem e de akyerew. Akaliko bitters yi eye ma obia wo ye adwumaden. Yemfa ne se wo ye piani, wo ye carpenter, mason, anase adwumaden na wo ye. Ene ti abribia na obedu fie no na ohunam eye oja, wo se wa bre. Ene ensa wo ye bai, wo nye adwuma emre biemu da. If say ene no ensa aba ebe boaye ama ye timi aye adwumaden. Nti mo amoye adwumaden nyina no ye kanfo akaliko bitesi ene ede ama wo. Afei obi a wo sisi yare sisi ehawa eye akaliko bitters ana obi wo so a so okone kete so sore anopa edin no wa ye mre ayade e wo
ɛnam sɛ afum dwuma anaasɛ adwumaden na woyɛ no nti no wosɔre afiri kɛtɛ so a ɛyɛ wo den sɛ wobɛsɔre ndomu nsa wei wodeɛ wayɛ adwuma apɔn no hwɛ saa nsa wei bi na wonom a wobɛhu sɛ adeɛ kye a wobɛsɔre waka ama wotumi akɔyɛ wo dwuma bi a wopɛ sɛ woyɛ den woyɛ yɛwɔ ne wɔma bitters akaruko wɔma bitters ɛno nso sei ne teɛ na no no sɛ w'anum ato wontumi nnidi aduane tɔ w'anum a ɛnyɛ wo den wonum wei a ɛma wotumi didi boo no wotumi ti boo ankasa enti akaruko wɔma bitters no ɛbɛma watumi ayidi ama w'anum ayɛ wo dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ afei nso so no ɛsa boa ɛma wotumi da ɛka ho mo a montumi ɛnam sɛ wakɔyɛ adwumaden wabrɛ no wontumi ɛna no nuwe bi ɛnsa wei mmienu ɛne ɛnsa aba ɔwɔ sɛ wode edi dwumadie biara wode ware wode yɛ wayie bibi biara pɛ sɛ woyɛ biara no mekamfo ɛnsɛn ɛna ɛde ama wo ma mentwa bi nkyerɛ ma memfa mayi nsi ha na menhwie bi wɔho wapɔn adwuma no na wanya akaruko bitters no de hwie kakra wode menhwie pii kakra menum kakra na de akyerɛ ho na wode wɔma bitters no ɛde awɔ no wode wɔna ɔho wode wɔna bibia yɛ kama ma wo afei pagya wadeɛ sɛ kama na wawusu ne sɛ kakra wonhu sɛ ɛnsampo na wano ɛma wawohu wɔsɛ menom yɛ no wohu fifiri a ɛfiri me ɛne nti na mɛkamfo nsa wei nyino ama wo akaruko bitters ɛne akaruko wɔma bitters ɛnsa papa haba a ɛwɔ sɛ wonom mu bowura baabi biara yɛtɔn nsa ne kɔpɛ nsa yi bi tɔwate sɛ woyɛ yie sɛ woware woto party bi dwumadie bi a wodie biara no ɛnsa a ɛwɔ sɛ wodidie no ɛyɛ akaruko bitters akaruko wɔma bitters akaruko wɔma bitters or say love the taste and akaruko bitters made with herb ready nubna and yɛde ayɛ ɛyɛ nubna and yɛde ayɛ sansa wi nti kope bito sani ya meka ya no sɛ wo a wonim nsa no wobɛtumi anom bi wode warm water and ɛbɛfra bɔmmɔden asɛ wobɛkɔ akɔpɛ akaruko bitters akaruko wɔma bitters ɔsɛ baaman ɛnsa me paa no meda mo nyinaa ma se nyame nhyira wo biara ɔdɔfoɔ memo wakɔ aba ɛba rocker beverages yɛasoɛyɛ na wonim sɛ rocker beverages yɛ ba yɛnsa yɛde aba Ghana ha ɛnɛ obia ɛdi ho adanseɛ no ɛyɛ akaruko bitters ɛne akaruko wɔma bitters ɛnsa wei mmienu ɛne ɛnɛ yɛbɛka ho asɛm ɛde akyerɛw akaruko bitters yi ɛyɛ ma obi a woyɛ adwumaden yɛmfa ne sɛ woyɛ piani woyɛ carpenter mason anaasɛ adwumaden na woyɛ ɛne nti abere bia na wobɛduru fie no na honam ɛyɛ wo ya wohu sɛ woabrɛ ɛnɛ ɛnsa wei aba yi wonyɛ adwuma mmire biem da ɛfiri sɛ ɛno no ɛnsa aba a ɛbɛboa yɛ ama yɛtumi ayɛ adwumaden nti mu a moyɛ adwumaden nyinaa no yɛkamfo akaruko bitters yi ɛna ɛde ama wo afei obi a wowɔ sisi yare sisi ɛhawa ɛyɛ akaruko bitters ana obi nso so a so ɔkɔ ne kɛtɛ so ɛsɔre anɔpa a ɛden na wayɛ mmerɛ ɛyɛ adeɛ ɛwɔ hɔ ɛnam sɛ afuom dwuma anaasɛ adwumaden na woyɛ no nti no wosɔre afiri kɛtɛ so a ɛyɛ wo den sɛ wobɛsɔre awurade nnipa biara wote ase a yare bi te sɛ epilepsy awurade nnipa biara wote ase a ɛna nyame pɛ
Sister Lily, Sister Papa. Come, Eddie Emma War. Now, what is saying? Say, a friend say, Captain Morgan, what it? And Yasam Ketuakra, Unyabia, Mekamichiro, a quenim keke. We be a moringa citrus, no. A mixing kama, now I and sa ako to no more. Won't say yes. Oh, no, monsa. No, monsa, papa. No mon say papa na eniema enkoye emfa ema ye de niema na awurum to no mon sanot and say the muham and say kama and say komrim ye de eyansa bomodia na pebi na entumi enkoye emfa ema Gordon and God say we a friend Gordon's and tonic time say oh no na ye wo djuma na san ya re na pro niema wo be ban so ani usi apaso ajai utimi twa ho say you twa ho say fred kwanwan sisu boso kama na the flavors no you different eno no we Gordon's moringa citrus and bebo wo na wano monta papa na niema akoye ukoma bi eton sa bia pa bia osu bi nsan bi ana wope enye ma obi a wonya mfie dunwotwe ona oba pemfo na obi o ma akora enufo na ya bi isi tumi kana bra so kobra su gene no na omwo enne na hit papa sinipa ne mani pa eboni onti na ni nsuo ni sinipa nyentu osane a wonhwe nipa animu na waware sebon krata se wadwuma sem na ya bi isi mumra na wonkeka ne mambo bom famam na mfa nto kobra su gene bonsa afensi sai beba wa bonsa afedi ne ma ahyase ekoye kama ede amaw na ya bi ya bodua ma wofu ache se twe onate atata wo kwa se gwe ana otru nwi ni ndo ate turu ha na ya bi se mumra no mo aguna saman ana na ya bi di ne dwuma the number is 0243134535 0243134535 the here there ba ointment ma me da gumba ana dia ba wa won se ba bia bu wa aposo kotodwe ana ho ba bi twetwe wo no the here there ba ointment ana wo hia ma won san kabi na emwo na fe wachi kase na usisi no ni nyina obi a wa bibia hyehye wo na so wato gem ana nsuhia fa won san ba bia no fa bi frafra ho no mo bonsa fe na ho ato ebi wo herbal shops bia ne pharmacy bia ton no the here the ointment obenya bia to o pe bi doso pomu a na odi wani akire mu ekosamanko ewo kegitia ana se deni heba awo ashton frediments ewo keo mame da gomba ne number 0242 712113 0242 712113 na no akasa edro ye heba center wona de Boafo bites edi aba eni atopen buru se prekwa bebu atopa 2000 awa be wiere bu say yes oba odwuma oba no menya wo se papa no a wo hia ndebere small timu oboa hwe o start no pia de ba ko obobi Boafo bites wa bu say yes ugina wo so a akokora o dijuma papa bebo yi ama wako ozezim Boafo 442 ginger liquor eno so ewo ho eno so de akokora beko 4 rounds Boafo gringo bites eno so de yese ye di Israel abagana nubina haban ne de ayo woni so ne biriwo ana se mnamu mpamu yade ana osisi koko umense mayi munyina monura eno no Boafo bites Boafo 442 ginger liquor ana Boafo gringo bites won sana no opedrodo mu a na wa 0541 644 434 0541 644 644 343 na wone wono mpanyimfo no atwetwe nkomo bonsa afi niema nyina ekoye kama e de amawo yare no de ewowiase na emum upese kwa ebekọ ebie haba woni nye woni nhura de yi ese woni si owisi
AB heba papa yi eba na nidi a krum ha wa be papa me nada wa be ye wonim dura de emba ndipedua no ko dipedua ko mu a woni no pressure na aba so ebete play wine pressure ni aba fom na fo hu ade ye ade wo kire wo nhunu ebe wo nhunu pipa so kire wo nhunu TV o hwa na wedu aka ti omi awani ni nyina ABA heba ana beboa wo ete ana esi wani so ni nyina wo se mfamra ana se pressure bi na aba so ni nyina no wabeboa hypertension stroke prostate ana obrebo na se kidney ho aka ni nyina ABA heba wonu okumase kwada so dwunase market no the chifa ana wo wodo man nkru nso oba Ebenezer Presby school no ana se oba apia Kubiko store for ABA heba 0541 565 199 0541 565 199 na woni no atwetwe enkomo na waboa awani no ho ade asan die ekwan bia so mepon a meje one bottle of beer club beer susu die eno a ne club na ye bi ni ye bekoyi eno a club wan fa bi anko yi as kra just wan sefo obi aba antu bi say pacho mepemini club no mepemini one na big one no ya jibi no ati bia de eno ane club ensa papa eno no okoma bi eton se bia eno na eso wi anwumiri apia ku be se bro anwumiri si a ujimi enu no abo uwi adu fi ajonso na dware nada eno ano no Kojak farmer for the Kojak pro code e dia ba obi a otipa wo ana se ohwenu so ne nsu wadura no Kojak de no pinki na papa no de utie ya semanum uwi na ho ato no eye Kojak pro code ye kan foma wo ana Kojak charcoal toothpaste de obi biara sabe wosin eta ayeko ayetum ana bi hyehye ho wadura no udi twusi a wadum betenwan na anya ahoden na onum kasa abaye Kojak regular fluoride toothpaste eno so ma ase den na pai fita ukasa hwihwam na ye bi de no ade e bon de o be ka kire wo akwe ne de jayu Kojak Kojak F sensitive toothpaste eno so e wo de ma obi a watwitwu sie wie na nsuo na hwe egu no wapu egu eno no ebi wo kan shi drug lane enkran eno no ana Kumase de Central Market wo pharmacy no wo kwa benya biato ana be free 0244 559 597 0244 559 597 na woni mo atwetwe enkomo we ye Jojo vodka mix yes and so we enra apia ku bi kan am so you dey pon ayan tutu bi akoni area de ai jawajo and so ne kama Jojo vodka mix na unya bisa no abusua ni flavor no ni na minim na ekon kakrakra bu se na bo se kom kakra do uso aduanim se wudi otim se yes udidi pa wo de bomodian na cha Jojo ene Jojo vodka mix na wa bo hu difference wo Jojo vodka mix ye kama se onumbia wa bo hu utwene kakra ansen kama na we free Oak Barrels PVT Limited omo amasama in kind de aba opedudu otu a na wa free 0553 959 654 wo mo telephone number Kumase obolo hon mo osewus divine favor Mr. Divine favor honso okwa obenya bi no udru nkran so akotoba bi ebi wo hon mo let's farm ana se udru ben honso so Benz eno wo East Legon Prince eno so ewo Ashaman eno no agbogba so udru ha epuso ensa papa no ta de yesi nketia ba eho no obenya bi ato ensa papa de abusua wunya so for sante akwa babio na ohoye emi adomboko enyimre wotie dwumtuni a wa akwaji obi hotel na wunya bisika be mfie mienu na skanko oda aka bia o se wada ntina amasa asem we sei ababa betumi na we nukura no na menyini sei na intention ne sei o sheda aka se o kedi ne de ne ka enti wawu nkomodie mu
nem se kofa sa nsem we nyina be se ndrofo we ye ne na ebeku nipa ye wi no na se de ekọ no mame ma akwan na osusu ka bi kwasi mi da se no kre wo mu ne se de e ka no interview no na raise sa asem we no e de bai but no kre wo mu ne se enipa no na ye bi kire se ebra na ote ase no odan ne ka 2 ode to ni nua ni sister oba ni sister anim 3 nipa ya ofre no ye no o kire se osan de to nanim nti se enfie mienu ni na se matana hono mo sama enipa na wu ma nka ho hwe na so bia be interview na ono de onim no e na obeyede obeka na ade no kra no nipa no interview no nyiso ofitia na okọ na ye bi wo mo ebre nipa no free mu wie ye no no e to okokrom ho no makobusa ko interview ya tie ho nsem no and se convince nsem bebre ba no mto and ye nkọ na ye bi bo se ya mpa eno no so ma na ba ade ba ko a kachire nso me bisa ne se aso na ye bi yi wa dance ye ma wo se o kachire ne se o won fa sika ne maaye it means say na wadi kan ate ho bibi but so be ka say na ye bi ade nti na wabe ka sa asem we na ba bi nso ka che bisa asem bi me ne na nya adwene say ade nti na ye bi bisa na ensuo no na bosom na ebisa na won na ebisa no aso bi bisa ka chire say bosom no na kwaji kisi ne de call hotel ho na if say ya bosom no dia why say yenye honhom sem nko na adwuma no nso asem no mba ba bi nko because the minimum say sometimes you try ya be tai ka say adwuma na nye madwuma su adwuma enti the minimum say esuo sika ko ba bi a ye bebusa ye bi na ye bi nso aye de ben akodan ka ne san say ye de ahye ne nsa enti sa so wabaji hotel the whole hotel minimum hotel on the whole hotel ni nyinara so obeda ho ana wa meda ho no it means say won pese obi be dan ebeba ho enti obi amba ho dia wo so utua woka anyenye bia yemfa ne say so na bombo ye bi sika besia na odi si hotel na sa besia na obo na odi si hotel no aso onye ho akonta ma wa na so ye wunu ye so ye obawu so ye den yo yemfa ne se bia na senka bia ko nim na ye bi mpo ana okosi de agima na gya obi wo honom ana nipa na hwe so no wankosi na ye bi so na ye bi enim se ai hotel ne de ya bagye ya je room so ni nyina enti o se account to say sika say na so account and said na wo kan so utie na ye bi asem ana obusa ka chi na wo se ka chi wo be kai say 1 week number yen a ye dano mpo ne sanse wan twienti no okoji hotel foforo e ma oba beda ama sa da bia na me ka se akan fo ya na ensem bi ho a ye tai ka se nipa ni wa ye nka na chi asem aso oye papa ase ye ka se papa into oye bone so oye nga bone ana ende be nka da bi oye papa ye be ka papa yes oye bone so ye be ka bone adi ntina bone de me ye nka ana no wakasa baba we na watwida ni sister na watwida o 7 ni o 7 no kama ama ofiri mu yi obi a ka okrombo se sister ne nyanka obi anka ko bi abeka enti yemfa ba bia no kreto no nya de bai ento na no kremra abrabo na ye bonim ma ye nsusu se o we dia ayese enti no yen kata so daabi yentimi nkata no kreso sade de bia ba ye kabi no saa ne ye beka no yemfa ba bia no kreto anokwasi yemfa nto ba bia no krede ben eda simple as ABC no bia so munyo no because e bia obeka kire mu yi ena mu so bia mo frɛ ya bi na mo ne kasa so ya enokre ye ne na kasa batika no mfa ma o de nya abotre o de beba anka menyi ni sɛ interview ni koso no ko obeka kire so na waka kire we waka kire na waka kire we ena obi anya de ben enka hwe mesere mo me nhwɛ ne mfa no kre no to ba bia no kre de ben eda kwasi bi da ase okay mamenko nana ho bio nana akwasi ewiase de ano akase ewiase de fa no kranto de no kreda ka kire pa saya kwame apia onye no kwarefo adai wo kra no de me kama ne esi asem no so setie wo kra wo busa se na de na no mfa ma no kra me wo ya ye ka na no ne ba bia na se me ni ka kire ya bibi ni se
ɔse ɔkae sɛ tama woni kwaku dua hyia yɛ na nana ka di hyia yɛ no na sɛ woni ni di anya nbo ana ɔka sɛ na so 15 million yɛ simi nya na nti wɔno ka di sɛ wɔno wonim sɛ na dwen nyina ne sɛ sɛ sika no wansa na mo so amɔ kan wabuto no tie wo hyɛ ka wo sika no yɛ kɛse wo hyɛ ka no wansa nso no ba di ni nyina na da na ayi no ayi da ne de mo kɔ amase wo mo kɔ hɔ so wo kɔ na wɔnyɛ na sa baaye wo di nipa bɛɛ 5 to ba wo betwa wo de no so what de me kyerɛ no wahu eti duru sa wode ka wa na wa ama wɔno de ɔso wɔno de ɔte ne yɛ tama na ne kwaku ka so no kra no na nam ne kuru so no wɔnim sɛ sika na mo ka ho asɛm but me wan wa sɛ wo kra no wo sa afrɛ me ka kyerɛ me sɛ anana sɛ me nipa de sa ne neba sɛ de enkoyie sa ada no mfa ma na yie no kra no yɛtimi abɛyɛ no wa ha ɛna nana de yɛ me ya no sɛ me sika we anya hwee but I check my get ready. But if you know, ohini bi afrɛ sɛ obetua wo ka. Why? Without ano, o some say e be any day any. Why any? What the number na mo? Bi kase bi a. Dem tell me can am say na na bi. Say na interview no mo kwa sha ase no. So no kwa me apia na na sha ase didi matama. But be gya ne nyina me nyame. No yamfa no kran to de da nya no na ebetimi aboa me boa de nka be boa me se bi eza me mako school but en kan kran ye wo ya konfa ne chese ye ntiti biri nwu na wo ye nipa na na akohwe interview mo ye ani atam de mo di ya me ama manifo na akodi di matam ato ho what as wo ka se bosom no na eda wo ka na ade na ba ye no me ye ho no me to gold na me di see down. But papa no me di no ho ya aka said no kra na enka e da na mo agye kwa kakra mo ani nyina mo ani agye e bi dwalepu ni ade na fa di adura yi da no mo kɔ maso aho ono so to ame so sanaka ni ho a ono so to ame so eno de mo nya sa abusu asam na me kɔ da nwura mo ho no no wo promo ha o de aya me ba ko mienu me ba me wuye odi papa me de manyina wo twugu kan ma me pese me tra afidie so aka nsama kase enti yam fancy ha ono no kwa nya pia no dede a oye no so na ebe ya yie no no ti no oye sa me de me ni ndi hwe me papa no eye ne papa wawu ne maame awu de me ye maye me ne obi ani twaka ye ne papa kra ne fie na no ote enti onka no kure de me peto enti wo ya konfa na no chesa won kasa Cheso ya konfa na nse obi ye hwe brigu so nam kotra kwa ye wona mbo bra bone a enke ni o mo bi mra man kasara na ebi obo ma po 15 million 10 million se mi di anse ya yan ka no kre nana nyame ya do akwasara ya kwaside that's right me di magro de sa to su bi me nua no na wotwemi enu sene na me yi no ntimnem echina na wotwemi enu na o ye unu ya na so me no so ya on the 6th okay na therefore so mo de ne ma ebra me nyame nhyiram okay montu mon kwa nampa omo mamani mo anwu ase dabi se wo ye mom ntito a ombeba tesa me so obi amra me so mu na yenkoto efuno no nkone ye to kuri wi a me okay e sha ka ye mienu ye ma yi minua akoka mo na akokora wa no ye ni abusua biem nti obi o de me be ya abusua no so de ne be ye ni obi aka ye ho but so de nyankopon atra me hie mu no o ma na enkan sida emenwura mam that's right yeah asemo abusua ma mo kwan na mo so mo mbra mu bie 0322083581 83583 sɛ opese osuso asebe ekan obam bia me sɛ oban so a kasayie me to bombo bia antum me sɛ wada na oto bombo a panyi so de sutro kwa ye de sutro kokromoti kwa ye de sutro eja okwan nimpe ni ha bia opese otu kwan ekwa ha manone ekosua de na wakobia emfa wanko excel plus for hodom excel plus education and omo che okwa efa so apply for visa my student na mo set me eka ntiment na ba bia nka se na me kwa emfa ma me nko ba papa ntia ana ye usa university for mo ampote mo kosua de no mo nyina ana se obekọ ma so ye ewo Atinga Junction Day Spring Community School no ahojo won che hwa anowo ana ba 0246
725 909 0246 725 909 na woni wono ma twetwe enkomo na ka kire se bono nwotwe se de kono nkro ne ade na ensa ye no mo a eye club beer nso de eno a any club bia no no mbia nwumre na ye kama wo abroche so da wo send this car me pa chofafa tap send de eno na correct one wo this car fa so a enka kwam hangi wiem wo ye beba direct straight kwankwan na ni panensa kan wo UAE Canada America na say UK European baabia na say Europe won baabia usu betumi asend this card for tap send so tap send they dika o send this card no e dey for tap so no America ye chow $10 and ye dey chow wo Europe ana say wo UK mo dey chemo £5 and I said £10 €10 na enwa eno no tap send dey papa no masanka bi na nia manyina enkoyi emfa amount African traditional beliefs wo si emfa entom anim se ede na ekoso wo de unji hwini ahu ayo wo de wo ji bibi di papa se sunsun se betime si wabra bokwan sunsun betime ahaw sunsun betime aba o ma onwo o mba bie wani am wo hu de niam ekro o se bra na ye mie wani na hwe niam ekoso wankasa wabra bomu sunsun ku bia no o se mfamra Africa traditional beliefs mystic of open eyes o se mumrai na o to the junction Obuasi Kwanso. Our number is 0594 226 084 0594 226 084. Womo a number. Uno mo twetwe nkomo no mo ebeche wo so. Tell me kai me say Jojo vodka de Jojo vodka mix. Mansanka buati. Na kama uno msansa we bia me come chow utu ano na tue kakra gu anu atum say yes feel the punch in every sip men Canada unum kakra na ka wano kwa wa bedi ho adanse we ntu ye safofra ye Oak Barrels PVT Limited for kofade aba wan kra masaman ukobolo honso bi o se wus divine favor honso bi nya bia na so be frɛ wo mo 0553 959 654 womo a number opese utukwan na ukwenkwa Muna Travel and Business Consult so ko Australia Luxembourg ana say Sweden UK Canada and Finland womo de wo wose bomodia na bra womo aseye na wo no emwa womo kumasi maximum oben MTN office no a wo number is 0530 444 164 0530 444 164 womo a number wono womo entwetwe enkomo yenkwa homa no so na abusuafo mo nso so yenche mo frɛ no MOP na anyumre mo so mo nka bi na case na yehu hello Akwasi Boafo akuyo Akwasi majo mejo suminia Akwasi na mo di say ofayariana Baby, when you are come from poor, put together the word. Ayo, I mean, Chewe. Akwasi, Sabi, we have to be a papa and your girl. Nana, you didn't look at us, you radio so ja. Nani, interview no Mokoya and Namako Trigger winning Abu. I said, I'm said by 2 years, I check. Get it. Many people want to interview on because you can send Amana this word for a winning I can't go back. It be say ni mebe wa aye o munya bote no munya nyama bia no ye no o be fini e ka be keke nipa na enye so it me seminar na ye bi say enye hwe o de onya bibia America say be ska o de chere nya bi ni 100 million no it me say na say o kana kuma tu ye no kan say tiro munya bibia America ma sam fana say de be ya obi nko fa ye fini ni keka bi ba mekeka no e ma e mu ko bodi dem bone kwasi me say na ye bi pa onya bibia pa chewai yo me shamu yeah that's it no be say because we stand tea na just say yeah get to just say ubi enemy any dey just say e me na to me a just nkeye is a two bi on the no agidin is a dey enye ubi a hu be modern pace KB hello Akwasi hey me am dey share Akwasi me am dey mu ni o mahupa na udi president ya wodo of yase no yo mate Tati go just on ai yo na
me yere abrasa wa da na boss na woni asem na mo frɛ nana ai keke kwa me afia no se wa makura nke ewi aso ya na ensem ha sani emos kan ya no keke kwa me afia ai ba ko no ai bloody kedi se o ye no ma ya aga woni na emba nana ye bi wabre maame no wabre edi o fa sika me no tabi o se bia o fa sika me no why me sira no wabre obi be oba be bra obeye se adwuma na nya sa hotel na o maame ewu na obe chata abeye o maame eye ono ese no dedicate o mani sika me no why nipa wawu obi ata awu adura omla fe nipa wawu na so mfa ni sika mra ye nto aso ye mfa ofofro me pa cha udin ba bia kasa fi hello Boafo brata do it. Did you so? No, I'm Bradley Johnson. Okay, let me too. I'm a Boafo. Yeah, someone and some people. Now, I'm a Boafo, you're better. You are quite a them. So, I'm seeing them, and the movie in Cano, Cassette, and I ain't in Cano. Now, this is a day near Dema, Nana Yibi. Say, yes, I know. Onye bibia mu manenka na ne aye no ana ne akudu no ne timidi ezi nyina abroho aka nyina ne Ghana man nyina dada kedidie nyame ani mo fans ne fans so bia ne me anse ne me ka sei na amansa Boafo yesere na ne yebi yenkutu jugu fo onye bibia mu manenka na se won se obe bibia yi na echi no na se ekada bi wo ho bibia ni onu go sika no kro no nyem se de ma no ko ba nyina no obi interview bi e call so a omo no eka nsem bi no ana ma call na ye bi no ma ono sku yi nsem we nyina bae yes na o ma na koma mra for my mate data me da sipi ma yenko yanim yemfa foforo hello kafra hello yey Ina so nche e fro sana aka se free onye ma taji we re po show o se obonisi good days better than fish o se dimpa e ye chi anwunya se no wo dimpa no me ye wa anwunya ka me wo yin ha o se nya ofi nko de fi go ja ro nko nko ke we wo jo nko fi ti ga pancho e se pepe kedi when you dinner what do pass a man ni ni da wo and your body have you so one pass out from would you want to be salam alaikum wa alaikum salam ya da say hello udin ba bia kasa fi e ba cho e frame ku fi cha se ka se frada se kom kasa me kan se ye ma me ye bi konye ska ni cho no ntwa bibia so na kaitse kwa me pianso no be kan ne die sani emenua ba ko kan se wa makura ngeye asem no awo kan kusi ni nyina se na na ye bi nya bi afancha na se bi sa but adana nya ba woni hu bi nipa na nya wu pianto akura asem osi de keka ene question wo bi sa se na na ye bi na eje ana bosom na eda ne kan ase nhwe yi ntimede ne kasa se mo kasa o aya mo hwe kasa ni na said they had the 20 penny also. Then I know be so no for the anche. Yeah, that's it. Yemfa ofufo. Hello. Yes, when you what in Robert? Because this coaching class you both are taking to great Robert. Captain Kenya and say, Oje, Keche Kwamapia, Ufrenia, Obey. The year by your interview. So I'm not going to I didn't win him. I did. No catcher and say, a year anytime, no better. What I am the kind of man in part. Mide, Mammy, what our when you should here. Coming for the church lady and come watching the and come watching 100 million. A yes, can yes, a yes, you know, and the man come watch them. A be a media, Coacuma to him. Near another show, Monabia, I come up. Piao. Yeah, that's it. Yemfa do chat to cry. Hello. Hello. The first and I can say free.
friend me just because to come you adansi. Just my mintie way. What the name can say na ya di o fa bibi anche. Say when you idea when you know we entimi ya no hwi. Masere say odi na ni bati nya ni no odi ache. Damasi. Yes, yeah, that's pa my mention na minja ma bro wan kwan na onko. Nana yeah brana so ne say hwe na okro. Say nyame adoma kwasera ya kwaside. To betness. Me da ofasofo ase ne so ase ne atiefo nyina. Ewi aso hu ntoka kase bi peja. Na yenya gefo. No koto no peni pacha wa MC de abali nyina gu. Atiefo aka ni nyina mate na ayame de. Da mu nyina mo ase. Se asam no maka no kure wo mu. Maja bibi a che me mo so bi. Da mo ase. Most that's if you're in a crew, be a bunch, and some with the cabibia and country. Woman, no, Sapa, a crap, I know, the Quadibran and Crawford, Napa Church or Niema, a good sign interview, and I see Dimatam. No more Dimatam of me can't come, you could prune some bank any. Come over from you. Some more, friend, men can't be me papa, me, mamma, or funny, no intimidate. And yet, some more, no. So we have a different bezons you. Intimidate. Appears to Tabernacle, and there be so appears stadium beba. I am jammy. Nana be number. I'll be to my friend was so 0243 13 4535 0243 13 4535 assume coverage na ya bi number no one day so nim no we konfo friend na sabe kudi da tema wa wo gire ntu ntu abodua o menye obi ahwe nti nipa na obi afre me na de nyam pesa o ye na de wa ye de nyam pesa o ye no sa na nyam pesa o ye na de nyam pesa o ye na nka o ye no na kwa afre de oba ho yo ba o ye ni say oba ho yi ye na me de na ye bi no okay abusa ye ba na me ba sisi amontwe me delay man betes nsa ye de kokwa amine 20 ni nua hodo be Abusia mechache mu nyina ba bibiala wo a wo hwe me rock beverages wo ane na so yasa hye mu biemu ye baya akariko bites a eye ensa aba Ghana ba bia befa bia obi edi ho adanse no enye akariko bites enye nsan na emum eye ensa aduro a wonum a eye emanipadua no di ntina me ka ne sa enam enuaba bi a yede akeka ho aye ensan no bibi ti se garlic ewa ha wonim bi garlic eye ewo nipadua nim cinnamon so enie ane ye wo we de aba pepper ane hwentia ne nyina no yede afra aye akaliko bitasi a wonum a eye ema wo nipadua no wo ye obi a wo ye adwumaden wo bekọ adwuma so beba fie na aye se de yede nsekan ne ma bi na ago wa ye mre wo bedu fie no woni ahoden a wo so di dwumadie
Eninti ana make for Akariko bitesi e di amount say so wunya Akariko bitesi bi numa eba boaw ama wanya ahoden e ma wutimi eda so kan ade be chia wo be sori so wo ko adwuma no un say yes ahoden no e wo ho enye no nko wo ye bema na wa ye mre e wo bam wo na oyiri hia wuntimi nya wasede se bema nti abribia no odofo anasa oyiri no odi wo ho few en some way I feel Akariko bitesi eno na wo benum ama watimi agina wona so wo benum nsawe aye Akariko bitesi ama wo ye bema ewu ye ka bema nye bema ni bema bema ni je wanum Akariko bites ama wanya ahoden e dia kɔ ne dɔfo enchen mami testi bi nkyerɛw mehu sɛ sanse ya meka ho asɛm yi no anase Akariko bitesi ya meka ho asɛm yi no eye ensa papa wo so bia nya binom ti sɛ wonya nsen o sɛ wo sɛ me ti ano no mate ano bɔkɔ me grass ni nhwie see ni ye no na wako kama ash ensen efa wo minima ekoyo na ni gisem ni se Akariko bitesi onuma enji wanu enti kotobi nanom na wo say yes ye wo ensa and ye won sabat Akariko bites no edamusu no kokra so opedodo otu a fra Rocker Beverages number no ana da TV na se fa number no mu mienu ne fra mu bia no ye bejo so na ye bibi abroad Akariko bites wo sisu sa Akariko bites adie bechiwani abusia mechache mu nyina ba bibiala wo a wo hwe me Rocker Beverages wo ane na so yasa hye mu biemu ye baya Akariko bites a eye ensan aba wa san ya kire wo no maame ankasa ya fre ni nyankomago ba bi owo bia owo mi aso hobi mo ano say to bi go ya say na bia nya bi ba gu motom ho hwehwem ma motom ntu fa nye ngwatie obi ntumi nka ukwa na omudu atam motom hyehyehye sei dabi menye sa pelazila deodorant spray and body splash na enka wasem emfama storm randwa legend mema de ma de any obsession instant crash and mademoiselle temptation ni de ba use dem use friend dashboard agiatum uko Universal Cosmetics edun benya Biziwe Cosmetics edun A Life nhwe animu Steven Body Cosmetics China Mall Kumasi ne nkran nyina na ebuso woni Prudential Plaza de hwe animu Mrs Anochi Plaza dan wemu ana 0240152204 ye number 0240152204 eno ano no ebia upese utukwan uko Kumasi ana Afrakra ebe Kumasi ana Akra Kumasi Accra Takrade Kumasi Takrade ni nyina Tamale Kumasi Tamale STC ana CSO for do bedu asumdwem na de ede ne se ubas no nyina kama driver for no sukra de o ma ho fa de jai etu otwipre na onko kase tam da no so no de ko to okoboko de hia ne so do bedu asumdwem eno ano no omo asafo labor runabout one ma dan bi o mati no filling station na chiwo fe na say opeso ticket reservation na ye chow ticket to dada ema wo a no afre 0244 412016 0244412016 na mpanyifo atwetwe enkommo eno no na so nim say Lawson Beverages Company Limited omo na de eye edupa aba Lawson Dere Ginger Liquor urade unya bia kama papa atadwe pa ne akadru nya de aye nti unum bia mo onum toso oyam da ho obe masem koye kokosem dabi Dr. Lawson edunupa ede aba bomodia na wapomuden hu hia opensa pa no mo no Lawson Dere Ginger Liquor na aboa combination ye kama tu akadru atadwe wom oba unum kakra mo atenka no kosoro be ma so saa hwimu atum say yes hwim sisi mu den sa hwetachi hangover so nim ukoba bia ton sa bia ba bia ye Lawson Dere Ginger Liquor ne nedie sport bia agya tuma omo enum open dodo ano afre 0248 619999 0248
6199 wɔn number wopɛ sɛ odware na odware yie na ho fi na nya semina papa hwam a ɛyɛ simple scented shower gel na no me ma pia ko semina de come on odware a ho fi pu ohuru puku obia pebi na wondware na abon sampa nya semina ni semina bi odware wie ka widie nim kwa otise edna je ho simple scented shower gel open dodo to a na wa 0248 0548 17 70 18 0548 17 70 18 empanyimfo number wono omo entwetwe enkommo enoa eno no osofa asante ye kwa no ye bre no ayepe dabia ye baha akwasi aniema ya na metai kan se in fact kwasi ahobambo hiyo ahobambo hiya papa se de wiase we se no ekeka kono nam wiase a mesro se bo ho ban enti na dabia ye betena radio iso na ye keka nsem na na ibe wi a meka kiro se bo modina so bo ho ban isan se ye de ade a ye de to ye nsa eye ahobambo ade aba se opese udi ekomu a obenya bi de opese ode to nsa no ebi wo ho eno dan medem pede di koemu okay kwasi edru de odi anu odi de komu kwasi no problem ebi wo ho enti obedi akomu so do ni say de ameka meyo obedi akomu ya edru de ye de edru kwasi adru ye o edru ye na woni mi say kwasi mi ma obi adru bi di wo ho na omukọ cha ba bia no mokọ akọ rebi ensu atoto se de bia wo kan bia ote wo no mo se ase otoa na bibi kachre ne se ade na obenom onye very careful oso nsa nim se ya pene paye be paye kra be go kra chifu nsem kra hwefo enti na da bia na meka ahobambo asem no mesra obomodina ase obebo ho ban ana ye be man so na se oba ye ready so no beda menko girigiri no enko girigiri no kwazi enyo ade achi wan hwe ye ni chebi obebubu ni de obeya akere wo so dress na na makro hu anu odi wate hu ni tiri do ni mo ani atade se ko he onye hwe mesro wo ye be ma uhia AK47 eye memedru tieni AK47 bema bia oba nso woni atenka me se ye de atenka duro ayedan aba oba opese otete wa wo ntem ye de na duro aba se usisi pa na ye wo ya osisi pa na ye wo ya mesro aduro ho ayede be ma se diabetes na hawa na se pressure ene etete wona ntika krabia na wote so na ntika krabia na wote so mesro na duro e wo ho no mu ana se obi ho nso a wo se da bi medie na kwaye honhum mu en munyam pa de munyam mini bi meton ade ayento meda na ase medem ho no mununkuma ba be chime mununkurum achime odem ho no muntuma achime odem ho anase menam a ententan chekere me mesra ofa number we 0240 10 30 48 0240 10 30 48 dia obekan se ehefa na mewo meni Insha FM ene di nhwe ani mu pe tieni meni Insha FM ene di nhwe ani mu pe edie ben pa na ha ye honhum asem bi na etete wo ana yare bi na etete wo ana se odie na kwaye se wo pese ohwehwe niema bi wo wankasa wo hyebre mu hyebra wo de ba no se wo ye bibia enye yie o de tare ana wai anunyam ade anunyam oni bi odi dwa enkoyie be ma na obefa no kra na no wabu kwase a oba na obefa na no wabu kwase a eniema ye bisi basa ama mesre ofa number no na yeni nkomo mese number no ye 0240 10 30 48 0240 10 30 48 obema oba maame papa mesre obo abusua no ho ban bo abusua no ho ban bo modina so betimi anya bi na ode ama abusua no no mode abom ho ban wa ankasa betimi anya bi wa ankasa bibi biara ha obia no e betimi nyame nam yeso ye betimi ahwe na ye de niema toto na kwamu de ama mesre entra ho maniema enseyensa entra ho emma niema nsei number na me de tudwa ama no mese number ne 0240 10 30 48 0240 10 30 48 bomode so be frɛ number no na ye ni nkomo ade biara e ha o say kokupa na e ha o
kooko na ɛhaw pressure ɛna ɛhaw wankasa osisi wotim sɛ wonama kakra bia na mpabo afiri atɔ wonhu sɛ deɛ bɛ na ɛyɛ wo ɛdeɛ bɛ paa na ɛhaw ɛyɛ honhom asɛm anaasɛ honam asɛm ɛna apɛ sɛ wonim di nkɔmmɔ number no pɛ ɛna wohia number no yɛ 0240 10 30 48 0240 10 30 48 baby bia wo bia no o de ofre e wo se de aduro ni ma no a ebetimi de ama no se se oba nso a obetimi aka kire obema direction na waba anase ye tie wasem no kra keke na de bi ho ebetimi ayaboa wa ye be ye de aboa wo into de fa number no na ye ni nkomo 0240 10 30 48 0240 10 30 48 kwasi medase osofo meso medase pi kwasi me na mbv dabe ene ya wo ina betre nyina wanka ya nche obi edu baby ene pacho mo trimkwa edu baby kwasi ni ma na wo de sie kakra mo trimkwa medase happy birthday kwasi medase chef mfo nyina wiasmu nsem na ya de nyina ma trimkwa edu baby ana nimda why slow the cross id edu baby kwasi say and I have more na asa wonim okay man okay nientia you have mood and no I cool no all right abusia ya ma so for santi happy birthday me kwema me nche menu ake edu gas oven baby obi ake osuru nti na ne nche ope gas oven papa de ake edu gas oven ana ese woto enu achi no se ope pan pa ana se meat pie uye program bia na yen to meat pie yemre muton na ehye yen fa meguo man ye dendendio shishi ye serve e de amount shishi a e okode ejiwa ke edu wife enya senketo meat pie de pa ye shishi na no de bre ha shishi umpe de na pe okode me mo adwo bia obia uye wedding party bia opese ye ma meat pie ehye ekedu yere aneto gas oven yura na de de shemu ahyehyɛ da bia ahyehyɛ man abusia du sia me de kwasi boafo asoro ya atomo a yebesana hye bio otida na ye bi nka to sofo asantinka ye papa ye nana kachi kwame apia nana enso de ne de ebe famu de beboa yen ye de wasi ya me ya atomo a de akarge ye gyaa mamu e mo fiafie mu na monidi de ho enkomo kwasi boafo ne nyame asomdwe ne edi jam ne megyamu yi nyamu nyanka me de o hye dada kwakudua dada kedi ensa sino no nko na busua na nso abusua nya ne de a wo mu ano no obe ne dai ejama nso beto aso FM 104.5 and we again Yes, so make my